Ghana Nrashibedweni Honorable Alexander Akwesi Akwa na wode afutuo ama ne manfo ni nyina se eya wontwen ema yare ento o mansa ene wakopiem wa yaresabia na emom ebra no omonkwa yaresabia se de be ya check up empanyufo be ye de ama wo mo Jumadie no akire no ena onumanyamfo Alexander Akwesi Akwa ene UTV ekasa no wokire mu a tumi amanfo de ahye ne nsa no nia wonso ohwe ni mu se obetumi apene mapa bi na wona setena mu atumi akɔnyi na nia mapa ne manfo ohwe ni mu ni bi eni apomuden pa ne sa yosu nti na watu anamon ahyehye sa adwumadi de ama ne manfo ode for UTV so de ato ne manfo nyina nim so obi afa no ho nhyem na obi anhwe se obehwe se ne na pomuden ho nsɛm esitie se ne papo ana se ne boni mu brano no ɔma wonan enye ntietia ɛwɔ apomuden ayaresabia yade ɛwɔ hɔ yi mentena hɔ mane ndoko anso waka so okwa kɔhwehwɛ wo yadiem broni bɛka sɛ ya investigation ne hunu de enyew essence obeye investigation na we hunu de eyew intimate na hono mo enka so wo yare aso akwa asabia ene no enyomo mo empomu enyenko a wow eyo se ugina ho mpo no kwaheye ena wanhwe ase eno nti no bede to mepesofo ni anim se wo mo fom ho ngisa adwumadie mu bekoda wieye no na dodo na no wo mo a yehu yade bi ewo mu nso no hospitals ahodo wo sa constituency mu no wo mo nko dan yen kohwe wo mo physician assistant oda apomuden adwumayefo na no ebe screening ede ma amanfo no edwe na kunyira enso ene kasa kire mu a aduane de ye na nso so obedi aduane a ne wodi ne bebo wa pomuden tradenam enyama obia nti se oyo obia opesa de nama anase odi na mo no bebre abre nyina srade bebre beba omoja mu eno so betimi akose high blood pressure ebe ma pressure no so akoso na wanhwe yi a nenso so aso bone so betimi aba say stroke and other many complications betimi edechi amanfo nya adwumadie no so mfaso ni bi nso ene ye kasai me ba se me be insurance no ma ya mami na mi wie nso o ma hwe me se me nkonko hwe ma pomudi nti afi na me ba beko na o ma hwe me na papa ni mum ne yese yeda na se pa esan se ye ba ye hu se bida ehu sa de bida na ne de o ma ye hu se o pa ya asem pa ne yeso ye pena asem ne ye de nyame nhira e de ma no se nyame nhira no pressure asem mum ni ade ye na mo e ko ba nura obi a pressure ba wa ma no ameteke a ana de se obekọ hospital akosala no ni ade no ai na problem ba odi atwa ha die me de me say obi amla na o check ni BP ni bibia na fe ohun ba bia no ma heden adu o ma hwe me kama ye da MPS se wa my ahwe yempo midin na bia koso kama ama ye tiedi nyame hira no ye kwa homa no so na meni owura ya obema